Mampong ini dia best selesai. Ni di mu, biar pergi di mu mana? Nana Mampong ini dia best ni di mu, biar pergi di mu mana? Mampong ini Adaebutuw sabar Akuapem itu date third Adaebutuw sumakwa ini Adaebutuw ya bobia Akuapem
And now, yes, ye. One I am one and you won't be. And I am papa, and I am telling na wom I don't be not from yen. And to one who bless Simono, Yenina, Bebwe, and ya bomb pie, I do young upon us, Yamon pie, low capacity. It was say, what boy I don't say, oh, ma, said me, I know. Near woman, a pepem, am I? It was summary, ye giant shame with the shells, as if it and kind. And I was sent by my atomo, a better was a mass. You are been free, or how am I near be also in any that so Christo. And by what I saw a casa feminine, I'm out my ayensha. It was to me was some was said to me a moon rauma. It was in Shran counting Adonanti. Amen. Hallelujah. Yet the radius is a Mary Waboya, say a bushia. Now, be our chassis of the Yamias and Dika, Ayana Ayenshira. But you may be a war, Psalm 33, 18 and 19. Behold, the eye of the Lord is upon them that fear him, upon them that hope in his mercy, to deliver their soul from death and to keep them alive in famine. Hallelujah. Mamin country no. Also here, already any one was thrown also. One any da na doye so no so. Say obeji one kra a free owuomo. Na wama wenya nkwa ekomu. Hallelujah. Ekasafo nya misro ene anam ehede ekoso wi ase a nya misro ayira bana nyumrei erade asem ene nyumrei ni osro urade no otwe no free bone mu. Hallelujah. Na urade ka kire bon sam se wo makwa job oye obi a osro me otwe no free bone mu nti obi osro nya me twe no free bone mu ene nyumrei se bone bi e wo abrabom na wa bi ne so bi nhui enti be koso a when say you nyame bi a wo na be do mrebe kwa kobu ni ya wo de wa ye wasase so akonta enuanom ye pesa asomdwe ba ye nkrom ye busua mu na asomdwe ba oman etimu a ye nyinara esese etimi sura awurade ne ye ho se obi na be na sai nipa no o se wo de nidie ebema no se kristofo eni wiase nipa e wo ye be sura awurade a enka ye nya boni ntua ye nia enne obi betimi asori na wa ya ade a wote ho asem kra wonte atie ne nua ada ye nsura awurade. But so be a we should be careful because someone is watching us from afar. Obi here now umpo okakubu akonta e would near would wa papa be ye and then you be ram dear radio asem bada we na make kasa kire yan say so wo sura awurade na oni ahobrase a is a lie. So wo sura awurade na wo mu nipa emu ono awurade a na say wo di atro. So wo sura awurade na wo no nipa wo no nia e ya atro. Na the other need to name. Hallelujah. Ya no be ya ho asomdwe enije eni import yo ebaba ye krom na ba ya wawe na ba ye fidie mu ama ye mu se ono nyame na asema aka no eye no kware o se ne ye wo so na mani ko no ho eni be so be sura awurade be eni be ko ho
ɔbɛbɔ wadi firi fi wa ho ban ɔbɛhwɛ wa busua so ɔbɛyi wa firi kɔm mmerɛ a nneɛma mu ayɛ den yarebɔne aba awurade bɛyi wa firi mu ɛfiri sɛ usuro no awurade ɛmmoa yɛn na yɛmfa akoma pa ɛntie n'asɛm na yɛmfa akoma pa ɛnye n'asɛm ɛntom ho no sɛ ɛda no reba a nea ɔba owiase ɔbɛsan aba bio kristo ɔba na ɔso ɔbɛsan aba bio na ɔbɛba ama wɔn mu a osuro awurade na wɔn nti na mpanyinfoɔ ka sɛ woyi kokomoti fi hɔ a wobɔ pɔ bi a ɛnyɛ dɛn ɛnyɛ yie yɛn nyinaa yi sɛ nyankopɔn ɛwɔ hɔ nanso ɛbi a baibul baa no na yɛnim sɛ nyame ɛwɔ hɔ nti abe nyinaa no yɛbɔ mpaeɛ a yɛnkotiri nde biara da ɛsiane sɛ ɔnka ho a yɛyɛ yɛn nyinaa no yɛyɛ no kwa menni tumi menni ahoɔden ɛnyɛ me na mebɔɔ me ho ɔno na ɔbɔɔ me ɛde me ba asase so ɛna obie m'ani so sɛ me so mebɛyɛ nsɛnkyerɛnne ɛmfa mmoa ne san sɛ baabi ɔwɔ no ɛkwan ɛgye nsa bi asase yɛ nsa o asase yɛ nsa ɔwɔ 40 bɛre nsa sɛmba nsa ɛwɔmabɔ bi nsa date nsa o date nsa na ɔbuku adansa kasi de dansa o ɛwɔmabɔ bi ɛtiɛ fama bɔfɔ dase bɛ bɛgye nsa bi mu o yɛfɛ baako ne afɛnfɛn yɛntum bɔ mu nyinaa die maako daabi o mo nyɛ nsi ne akan mo maako nti ɛka mu nyinaa yɛ dɛn ɛde bom mo nyinaa bɛgye nsɛn bi no afe ɛna abi na mapɔman na yɛnni nsomankwan ɛwɔ ha nanso adeɛ bɛyɛ yie no ɛbu nkesi adeɛ bɛyɛ yie ɛnsɛɛ da mapɔman ɛnsɛɛ da asɔfo yɛn ɔmɔde ɛde boa yie yɛn kɔnfɔ so ɛsɛ yɛ de ɛde boa asɔfo ma asɔfo so yɛ den ɔmo so boa yɛn ne nyinaa yɛ wuro mapɔn no ama mapɔman ɛyɛ yie ɛsɛ sɛ mapɔn ɛgyidin maame ɛgyidin ma wɔn so mo mɛgye sɛn binom na mo sɛ ɛfɛ ne sɔpɔ ɛnɛ yɛ bɛyɛ den yɛ bɛ gyina mapɔn kuro yi efi ɛna ɛsɛn musuo a wɔn nyinaa yɛ bɛ gyina mapɔn kuro yi ewii nom a yɛ no wii ɛwɔ mapɔn kuro mu ha wii ne nyinaa no ɔbɛgya wii ne nom obi a ɔfɔ obi yere obi a ɔyɛ kɔnfɔ a ɔwi adeɛ obi a ɔka no korɔ ɛsɛn ma wɔda no ma ne ka no korɔ ɔmo asɛ bi ɔda fa kyɛ ɔmo bɛrima ewu ma ɔmo bɛrima ɛpɛtɛ ne mu ɔmo hia ɛba ma mo hia ɛba ɛnyɛ finim bi o yɛbɛ bia no ma ne yɛ sika ɛfa ma yɛn ɛnɛ yɛkita yɛtwan mmienu ɔdwan yɛde baako ɛbɛtwa mapɔnkuro baako so yɛbɛtwa ne yɛtwitwa ne yɛn nyinaa yɛne abosom ne nsuo na ade nyinaa wɔ ha nyinaa yɛn nyinaa yɛawe ama nsuo aba yɛsrɛ sɛ wode magye ɛbɛma me nyame kɛ ɛnɛ meyɛ sumankwan he ɛwɔ asuom ha anayi ɛwɔ mapɔnkuro do mu ha suom na mefi te mebɔ suom di a mɔma ne ha mo aha yɛbɛbɔ ama kɔ no ayɛn ɛpɛgya ne mu damte a yɛgyina n'ase efi ɛna aka no nkɔfɔ to bɔla ɛde gu hɔ ɛsanwa yɛbɛn so bi a wɔto bɔla ɛde guɔ no sɛ damte sɛ ɔwɔ hɔ apade a sɛ wotumi ma yɛhuru sɛ ebi a baabi amfa ɛna buku ɔda yɛfrɛfrɛ o ɔna wɔ kuro ne ti wogya ɔda pɔɔ mu ɔna wohwɛ pɔɔ mu yɛgyina hɔ den yɛde abokoro no ban na kuro no afa no toma paa afra na mampɔn ɛyɛ kuro bi a sɛ mampɔn bɛnyɛ sika anaa ghana ma bɛnyɛ sika efi mampɔn pɛsɛn sɛ koko bɛba efi mampɔn na so wohwɛ mampɔn man a wohu deɛ mampɔn ɛkɔ mampɔn tete apansa ɛyɛ basaa ɔho kwadi w'akyi kɔ baa kɔ ɛyɛ fɛreɛ na yɛbɛyi yɛn nyinaa ne asɔfo nyinaa yɛbɔ mpaeɛ sɛ abosom ne nsaman ɔbɔ adeɛ n'ankasa ɔtɔ so papa wi so na deɛ ɛba bɛyɛ aboɔ ɛba bɛtwa yi ɛkɔ yie afaman na ahombɔne a wɔn nyinaa no ɔmo dwa ne fie mu na hyira ɛne anonyam ɛka yɛn na ɛka yɛn a yɛde aseda kɛse ɛde ama yɛde ɛfɔ piafo daso so a daso piafo.
Hello? Yes, my family. Namani Kwanso. Orugire Kuno and Sana Yabo Ebumu. You. Obi better see didn't you have you. That's my family. I saw for I want you. That's my family. Orugire Kuno. Orugire Kuno. Eti bo hala ushadi you orugire Kuno and Sana Mama Ebumu. Where did you get? And now we play tea. I am my see. What happened now? Who did you get with Benima? What you got him? I don't know how you need to grab it. I need to grab it. What did you get with Benima? I don't know what you are. I want to grab it. What did you get with Benima? Yade akukwa ni yade ji okra nkwa yade dan okra isa bo yade bi okra ya friend say asma wo de ba meche yare no na me de ama agiamwa na na se agiamwa no isa say asma abaifo eto agiamwa ho eto ba meji asma no na me de ama agiamwa no mesi no tuma de ye ji wa hai ye ti say yade dra Mampong yedi sesi omano enye se bia bitumi ana se me bai me gaden asesa na yedi nsemo ajama oba bia ni yedi asofia Boseman wedi ka chimo eya mani ana ye no o me ye hwe ye husie ade o ye ha na ye guru enye guri eya mani eyi hu pa timo ye hwe mo Boseman bi o isi ana ebi esi edebebi aha ntomo hu senchane afen senchane edu mere a efese yede haban nyame na hirayen se haban hwe ono so na ode odwan ede ma ese ye fa odwan we efen ye sareka ana se ye fe ndira ye ho enti we haban ade adwa moja ede atwa ho ahia ebu so eno nche se nyame apo eno nche se osum na ne yame ke nyame ana
ɛbɔ no wɔtwe a yɛyi obi a wokuro ayɛ ne wɔkasa akɔtɔkɔfo a yɛ kuma ase asante kɔtɔkɔ yɛn akɔtɔkɔfo yɛwɔ digi ti a wɔfɛ yɛ akɔtɔkɔ ɛnɛ yɛpɛ sɛ yɛka ne kura mɛm sɛ yɛbɛbutu adan de yɛbɛbutu sɛ mpɛyɛfo te asɛm na ne reka n'ase a Adaebutuw yɛ mpɛyin a wɔnyɛ wɔn baabi kɔ wɔde wɔn akɔsie baabi nti yɛbɛbutu wɔn kyerɛ sɛ yɛbɛkae wɔn nti yɛbɛyɛ din na ɔtwe bi na ne yɛ megyina yi meyɛ ntansa meyɛ akorɔ de abusuapɛn yɛdua meyɛ deɛ mti sɔfo sisi na mesan yɛ ɔman n'ani nti asɛm a mɛbɛka yi mɛka na ate anananom na ate atea me a wɔbɔ mu sɛ nea yɛbɛbɛka yi yɛka wie wo a ɔbɛsɔ yɛn ahwɛ deɛ sɛ yɛbɛsɔ wahwɛ wo a ɔbɛsɔ yɛn ahwɛ deɛ sɛ yɛbɛsɔ wahwɛ sɛ mepa ɛna ɔbaeɛ a wɔmfa nyɛ ɔtea mepa yɛn ba na ɔbaeɛ a mmɔbea na kurɔkurɔm sɛ ɛyɛ ɔtea mepa yɛn ba ti yɛmfa nkyɛn Mampong abakwasɛm dua a yɛdura ase ɛboro mfie ahasa miam gyina na ɔkyerɛ bɛnsɔn ne nenanom ɔkyerɛ bɛnsɔn ɔna ɔkyekyere Mampong kowɛsɔn nti na ne din de ɔkyerɛ bɛnsɔn ne fie akorɔ de mɛɛdi ankasa de Kwame Aseme ne dodoɔ no frɛ Kwame ɔyɛ abusuapɛn no so ayɛ abusuapɛn na nea ɛwɔ mu ne sɛ ɛnɛ nananom ama nneɛma bi ayɛ me fɛ asan ayɛ me nwa na yɛkɔ so na nea ɛka akyi yɛde bɛhyehyɛ mu yie akorɔ de kɔtɔkɔ na adeɛ so abayɛ no yɛ fie ɛsante Mampong na wɔpɛ wɔdɔ bayerɛ yi a nsɔre wɔ so wɔfrɛ no ahabayerɛ ɔbaa ne wɔbɛte oluma a wɔ biara sɛ ɔsɛ ma oluma a wɔha yɛ na ɔno kyerɛ sɛ mɛreyɛ ha na mɛte na abɔ mɛte sɛ nti akorade gyendin akorade no ne dimi ni wɔbaa no yɛ ase a ɔkora no ade nti obi ba ha na ɔbɛto yɛ yɛ akoradefo yɛgye di sɛ Akuapem abantu du nso fibiri kuskɔt ma pred wɔde abosom na kyekyere obi awɔ ne mu ne bosom na yɛn a ahorasa mpanyinfo bɛka na abɛsi mu mɛde bɛbɛtwa so sɛ obi awɔ bi ka titi obi kyerɛ nti mɛmɛ di a menim awɔ mɛburo mu ɛna mabɔ ne tɔfa sɛ na mpanyinfo wɔbɛsɛ mu kakra nti yɛn akorɔ de kɔtɔkɔ dadeɛ so aba na abusuapɛn nyame wɔ a mɛde kyerɛ Mampong mpanyini ɛna mɛde abɛto do ano Akuapem na ne Ghana na n'ekyia na mu nyinaa akɔ aba wɔfrɛ me nyame nyaafo tete abien a meyɛ ɔwɛkohene a meyɛ akorɔdehene sɛ yɛ Mampong Akuapem nifahene mɛbɛkyerɛ ɔman ahyia wɔ ha na nti a yɛdi mpɔnhum na yɛdi ohum ayi ɔkyawe ɛnti na yɛbɛhyɛ kyɛhyɛ mpɔnhum no moma bɛ mu na hɔ ɔbɛkyerɛ ma ne mɛbɛkyerɛ mpɔnhum no ase mpɔnhum ne sɛ Mampong ɛyɛ akuyafo na tete no na mpo tete no wa mu bayɛ wodua no ɔmpan ɔmpan bayerɛ no nti ɛma ase no nterɛw nti ɛma ɔkɔm ba abusua mu ɛna ɔman mu nti okuafo bi tena se din no ɔhui sɛ bayɛ no sɛ wɔpan na wɔpan a bɛyɛ abosom asia ne wɔayi ase no ɔntwantim nti mu ntwa mu ɛnti bɛdu sɛ ɛkɔ December mu no na mpɔ akɔɔde hyɛ fam sɛɛ no abɔ maako bɛyɛ asia no sɛ du nti ntabayɛ biari wɔ bɛn maako mampana no ɛdu a nkɛyi nkura na ɛbɛyɛ du so nti saa du no ɛbɔ maako saa asia nti du fɛsi ɛhyɛ 60 nkofi a ɔbɛbɔ afe bɛtwa mu no nti na nea mpɔnhum asɛnɛn
ana bio yesan wo ohum ankasa na mpohum da empenfo de se biridia wo aso osuso ade pere wo ko afum ko ye de biara no wo boto fita ko oguso de se da sa da no na nyame bema na osito ani mpohum no president Mampong ye kwa funti ban se titeno nanka mel ana kwa funti ana gana Mampong ye yamu adwuma etase kwase de kokuru ban no ana na kwa mo da fa odi ka wat kokuru ban no Mampong nyina ko ade ko di kuya enti aba ko so mtire ya sana na kwa mo da teno kra no e ka mian kuya be kwa nya fa branto e ka mian kuya na abedia bebe pra o danka se no boda wu peche Mampong man aniti ani ba kwa na mem chance mo hu se so go di pa e so be fie bi anan mama efimu bi anina efimu bi anukura efimu bi bi sha ya foro ebi so be jaware nem ensem bebri na saada no aniti na yedi gina wasa sabiri bedua ye kwabu mu ani ebe ya na nudwe yi ede siesie ye ho ama afu na beba no na twa biem na ye duhum no hum din de ye fani se ye mranti ene maba uhum a wo de siesie aman akra menyi wo uhum anu uhum afka na mekire mu mo ma ta ba dia akwa na da ho no utimi kwa ofie ye so bia na dia na dia utimi akwa obabi eti ebule na du so ya da na hedan ai hello mo ko na wa yes uni dwuma bi adi wo ma mema ha edubra odua kuru no ebesere mo uni bibia ya ha mema ha odua kuru no iwo bibia aye musu bibia aye musu odua kuru no odua kuru no
we pay the corner Siamba and that
4